Hesekiel ti 26. Na afe a ɛtɔ so 11, bosome no da a edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, esiane sɛ Tiro ka Yerusalem ho sɛ, 'Wiɛ, wɔabubu aman no pono no, ɛbɛdane aba me nkyɛn, mɛyɛ ma ɛno ayɛ amamfo nti, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, me ne wo anya, Tiro, na mede amanaman bebree bɛba wo so, sɛdeɛ ɛpo de n'asorɔkye reba no, na wɔabɛsɛe Tiro afasuo, na wɔabubu n'aban atentene no, na mɛpra ne dɔteɛ afiri mu, na mayɛ no ɔbotan kwawee, ɛbɛyɛ asau hatabea ɛpo mu. Na me na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na ɛbɛyɛ amanaman asadeɛ, na ne mmammaa a ɛwowɔ asase soɔ no, wɔde nkrante bɛkuku wɔn, na wɔahunu sɛ mene Awurade. Na sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ, mede Babel hene Nebukadresar, ahene mu hene no, mɛfiri atifi fam ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam, ne apɔnkɔsotefoɔ ne asafo ne dɔm bebree mereba Tiro so. Wo mmammaa a ɛdeda asase soɔ no, wɔde nkrante bɛku wɔn, na wɔasi wo ho aban, na wɔato wo ho pie, na wɔama ɛkyɛm so ahyia wo, na wɔde ne burie adeɛ asisi w'afasuo ho, na wɔde n'akodeɛ adwiri w'aban atentene. N'apɔnkɔ dodoɔ nti, wɔn ntutuo bɛkata wo so. Apɔnkɔfoɔ ne nkyimiiɛ ne nteaseɛnam gyegyeegye nti na w'afasuo bɛwosowosoɔ. Berɛ a ɔrefa w'aponkɛseɛ mu aba mu sɛ ɔreba kuro a wɔabu mu afa mu mu no, ɔde n'apɔnkɔ ntɔte bɛtiatia wo mmorɔno nyinaa so. Ɔde nkrantɛ bɛkunkum wo nkurɔfoɔ, na wɔbɛsum w'ahoɔden adum no agu fam. Na wɔde w'ahonyadeɛ bɛyɛ asadeɛ, na wɔafomfom w'adwadeɛ, na wɔaburi w'afasuo, na wɔadwiri w'anigyeɛ afie, na wɔatoto w'aboɔ ne wo nnua ne wo dɔteɛ agu nsuo mu. Na mɛma wo dwontoɔ huuyɛ agyae, na w'asankuo nne nso, ɔrente bio. Na mɛyɛ wo ɔbotan kwawee, wobɛdane asau hatabea. Ɔrenkyekyere wo bio, na me Awurade na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Tiro nie. Ɛnyɛ w'ahweaseɛ huuyɛ, w'atɔfoɔ apenepene, kum a wɔkunkum mmea wɔ wo mu nti na nsupɔ bɛwosow soɔ. Na ɛpo so aberempɔn nyinaa refiri wɔn adwa so asianesiane, na wɔayiyi wɔn ngusoɔ, na wɔaworɔworɔ wɔn nkyeremu atadeɛ, na wɔafira ahopopoɔ atenatena fam. Na wɔn ho apopo bere nyinaa mu, na wo nti wɔn ho adwiri wɔn, na wɔbɛtwa wo ho kwadwom aka akyerɛ wo sɛ, Ei, sɛdeɛ woasɛe yi nie, wo a ɛpo mufoɔ bɛtena wo mu, kuro a ɔkamfo a ɛyɛ den wɔ po mu. Ɛno ne emufoɔ a wɔma wɔn ho hu ba emufoɔ nyinaa soɔ no. Afei nsupɔ ho bɛpopo w'ahweaseɛ da no, na nsupɔ a ɛwɔ po mu no akoma atu wɔ wieeɛ ho. Na sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Sɛ meyɛ wo akurofo sɛ nkuro a ɔntena mu bio, sɛ mede ebunu meba wo so, ma nsuo bebree bɛkata wo so a, mede wo bɛsiane aka wɔn a wɔasiane kɔ amena mu no ho akɔ tete nkyerɛdɛɛ nkurɔfoɔ no nkyɛn, na mama woatena famfam asase so, deɛ ɛhɔ yɛ amamfo firi tete nkyerɛdɛɛ no, wɔn a wɔasiane kɔ amena mu no nkyɛn, deɛ ɛbɛyɛ na ɔrentena wo mu bio. Na mɛyɛ animuonyamneɛ ateasefoɔ asase so, adeɛ a ɛyɛ hu na mede wo bɛyɛ, na worentena hɔ bio. Na wɔbisa w'akyiri kwan a, ɔrenhunu wo da biara da bio, Awurade Nyankopɔn asɛm nie.